So friend and papa, who friend me who friend and who say me here there. So I'm the 2%. Arafo ya mama nyina kwaba edemo ba NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO no agye se yesane no madwemba enne sawhwa eye ayo mobobosome ne de toso aduasa fi Akyempimhene ene aduonu emienu ne woni bosome ensiamu ena ye we semre sawre ba bia megyina ye wo kumase edumpe na edumbia ya megyina eye Oheneba Akyempimhene Adusei-Poku ono ankasa ne fie mekyira otumfo ne ba panyini pa e ba Oheneba ne nyina won wo yo piesie pa ne fie ene egya ne senti NYANSAPO yano yabo anani ababe pia ha no eye ekuro bese enan a eneye enkonwa ewo mu ewo se Oheneba Akyempimhene bomoden na afeye won so afremo do mu so ye ya amamre ne amane esefata na afe sa mpanyimfo mu firi nkoto bese nan ye afa amamre komo eji wonu ntum na dibrefo frede be ma wo mu die na bo ama Asante na henie opim so tumfo se ditu ne nese okrawre mu obrawe nwoma so otisi kadwa so na henie be koso na bo ama Akyempimhene so no wono so ayeni akoso no enu nti ena yaba be piem hai na wadoroma sede da bia ye no no di ka subscribe na share na like na adwo che fama me abra wudi machi am yewura mu nenne sede nsuaye no no ebe koso nyina na yetwa mfonyini ede akyebo di machi na yenwuram na yenkohwe ne ene ekoso Arafo ye dru Akyempimhene fia ewo aduma nya asem kotwa enne ena abosomfo yi kuma kwamu ama Nkwanta-Akrofromhene mpanyinfo anasa opanyine busuafo yi no se womra na omeyi Ohene wo no woba na Akyempimhene fie waba be so afena mu esuai sentimi se Nkwanta-Akrofrom ehye Akyempimhene na se ekankura ehye na se no bi sabri afe na Akyempimhene ankasa eba bagi na konwa na afeyi opanyine abusuafo eyi no efri adehye abusuamu a wonu firi Nkwanta-Akrofrom ba yi no waso afena mu esuai timi yenkore de ekoso ewo hasisi ya de ya yakeli atwam Kofi Krah. Sir, I hear about question. I hear question. Then I also. Then I Africa. I know some progress in here. Something like I never thought so much. So, friend and papa, who friend me here, who friend me here, you say me here there. So I'm out with 2%. Nkwanta-Akrofrom ewo efija kwabre south eho ena opanyi wo mprempre de ebetimi akase Nkwanta-Akrofrom wahina yeyi no ho na Kofi Krah a wotoso emienu na se ohwe na Kofi Krah ho abakwasem kakra edi ankasa na yenim no sa na obedi hini eye owura Frankohene boache a woyi ne dwumadie ewo Koko marketing board wo Accra won mo ahye kese headquarters a ewo ho no mo eneleyi ifra de sie busuan ma waba benya akoleyi na obedi opanyina fense na na Jamfi Abibirem na dodo na fense na champon akwasi na de na waba bedi ya ene waso afremu a wosuaye ewo Akyempimhene Oheneba Adusei-Poku ewo no anya asem 20 na Kofi Krah na sese de ye beka se black stew eno wo Nkwanta-Akrofrom no waba betena so ne ma we mfise wosaye Akyempimhene afena soafo ehene ewo hono a moma yenhye ne nso ewo hono pa sabre yewie ti aseda chenchenche yemu opi na ode ba mumi ntie mpanyimfo kakra ye beto aso Amani pa we don't see the man no I said I want to see. I feel so. Yes, sir. Now I say you I said I got the call. Sir, Nkwanta-Akrofrom. The buyer, I got before on the basket. One basket on the two side. And then all kind of two side. And if I fast, I do 2% of the head. I am one of the books now. I am what I pay my. If you are fully now. It's a very I am on it. Oh,
It's not just a for Osha and no and na ekoswe e ma remfi se nana gemfi abebiwa obedi na biwu ni wo fa se ene nana Kofi Krah otoso yimi asese yi oye Nkwanta-Akrofromhene akonyo tuntum no won wa baba betena so ewo masaka se e ma remfi se woye Akyempimhene afena soafo hene ewo hodoma said you said your proton, you did run one and not from Sa ewo ehonoma. Were you already near ye Juma, wabbing ye park, or marketing board, and also a different samatuga. Opinion or quabrane, 10 gramo, I would know where you are, wobble for Fuma, what an inside a good breed. One opinion, Asa a year microphone and champion. Walk as Samuel, Timoma Yenche, what in Sa Abatun, some watch ya, Akyempimhene, Oheneba Adusei-Poku, Asante Films, no more send money now, or no any penina, or in sin form, ewo Asante Mantemhane. Enti empenyimfo bi na won se wo mo ni won mo edi nkita ho e wo na ma remfi se oba Asante Mantemhane ma Akyempimhene fi ha no no anya hwe no bosumi biada no Asante hini wura hampiri na de obeka bia nso na m send ban no ntino osom e ma ode ye adwuma e ma eboa ma Asante ma poso sa me no no empenyimfo adehie abrempon ne akunna atwa ne ho asia we Akyempimfo no dia e na won ma so dia won bebetia na nana Kofi Krah a imprempren die wo ye akunna tuntum no wo ye ohene e won Nkwanta-Akrofromhene no efija kwa abre south ho ana ehye Akyempimhene ase na wo saa ye na fe na soafo hene no ono e na sesi no no penfo ato sante na wono bema na kwa aba akyea no ahye ne komu den se aba won tena se no bebo adwuma pa emfa mboama yewura Akyempimhene ndwumadie ahenie enya kese na ebi enso santeman ewura so a eye ne papa ene won no nyina e be so no no tisabe so ra kakuma bi na Akyempimhene ankasa waduru ba bia na Kofi Krah wote no na afi wode nsa ato ensem akyea na ayene tu ahye ne komu den e wo no Asante abakwasam ne amamre no ya na efe ya na akono ansa na obi be so afi no sa na fom ampa semeka ya ena wabeso ne nsa wakyea ne kama wone no edi nkita ho kakra no wone fiafufu no na Kofi Krah a wotoso ni sese di akontuntum no wone wotoso wone fiafufu no na Akyempimhene ena efra tuntum ewo no timoma yen hye no so emfa ena I have four ya the two my name say and Akyempimhene wana oye otumfo what Krah any brother woman so ne papa nipa na himfie ana ye de ye ni ekyiremu na wo hwe edom agitwi abade mo hanmo a na se ahinsam a ye de to monim se nne enkroto babro be se nan be se num ahenie ane dibra bi ato honmo a amamra ne amane e be ye fatade am wo mu no eno na se wo hwe asamre yie dwumade ni nyina aba awieye na mene wo aka se ye opanyini osai kwame banahene ono na ebura so sese wo ye dikro e wo hono a amamra ne amane kwa so no no
waso afena mu na waswaye saa nso na wode wani ekyirem wo Nkwanta-Akrofromhene ebe kwade a ɛwɔ nso opanyin Kofi Krah wɔn na sese yie yayi no sɛ ɔyɛ opanyini edi kuro ɛwɔ kuro no mu a no nso ɛnyɛ asɛmketoa afei yɛ wɔ opanyini Akwasi a wɔn nso bɛyɛ Akyempimhene Chiame a wɔn nso efiri adwetia ɔno nso emprempren wɔn na yɛ Akyempimhene Chiame ɛno nso yɛ nhyɛ ne nso ɛwɔ hɔ ana yɛ wɔ opanyini Adusei-Poku wɔn yɛ aboafo hene ofiri kɔnɔngo ana Akyempimhene abɔ sɛ aboafo hene ɛwɔ hɔ nom a ɛno nso ɛho asɛm a ɛda hɔ no ɛno de sɛ wohwɛ a yɛsa ɛwɔ numfo krom ɔno nso bɛn bɛkyɛm nana ɔsɛe Kwame ɔno nso na neyie yayi no sɛ numfo krom wo ɔno nso ɛkɔyɛ dikire wɔ hɔ nom ɛno de sɛ wohwɛ nkrotɔ bɛbro bɛsɛ nan bɛnum no anasɛ num no wɔnom na neyie amammerɛ ne amanneɛ kɔ asoɔ no yɛwura Oheneba Akyempimhene Adusei-Poku wabɔ amaden ama amammerɛ ne amanneɛ kɔ asoɔ no wɔn ma so afena mu no masɔye ama seseye wɔn bɛdu obudumadiɛ na wɔn de aboa ma Asante man ntini ebube ne brɛ bɛn sɛ ebube ɛbɛyɛ de den Krah preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ni mu a wɔse wadɔre sra panyini wɔn tena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pin ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensia mo awotua ne nsɛm mogyapo ni hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ no sa na yɛ fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the family honhon hia na America sɛbe ka yɛtwɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de yɛtwɛ ne mu twɛ nyame sɛ bedi akone bɛkwen bodi atwɛdeɛ na sɛ Kofi no ne yɛ aben ntima nyina ne mu ampata na wo yade ya